Watena ase. Adwo yi. Mbaa yi mehu ɛnora mbisa wɔn ase ɛnora meyɛ fufuo party mehyɛ daa yɛ fufuo party ɛma obi dum bie kwaku adu kume ne nana akua champ mansafo adu digya awa na wɔn mu didi kama ayowa mo mo didi ɔno meyɛ ne sika ne maa no. Meyɛ ne sika na ɛmaa no. Kwasi. DJ 024 wowɔ ɔbɔba FM wɔ nkɔkɔ ɔse CJ metie metie wɔ anɔpa yi 024 good morning to you my brother nti adwoa nnɛ mɛma ɛnɛ wo deɛ no nsa aka mɛma mɛma wo nsa aka wo deɛ no na atamfo ani awu nsuro nsuro ɛno ho asɛm na yɛka adwoa fire fire fire. Na the big one was ID changeover from June 28th to December 31st. Na seesei Senate mpanimfoɔ se Ghana card no a yɛyɛɛyɛ no number no a ɛwɔ so no ɛfiri bosome a ɛwɔ mu ne da yɛ ɛtɔ so 28, 28th. Wɔde nneɛma egu akwan mu akɔpem 31st December. Ɛfiri 1st January 2022 Senate number no yɛnyi so biom. Deɛ ɛbɛyi so no yɛ Ghana card number te sɛ ɔbom na ɛgye. Ɔho, wɔde Senate number no wura Ghana card number no mu. Enti ɛfiri January 1st, 2022, SSNIT number no, yɛ a yɛ use SSNIT number no ɛnyɛ adwuma biom, Ghana card number na yɛde bɛdi dwuma. Ɛɛ saa nsɛm yi Doctor John Ofori Tenkorah, ɔno ɛna ɔyɛ Director General ɛde ma SSNIT, ɔno ne mfonyin da ha, ɔno na ɛde saa nsɛm yi ato dwa. Ghana Police Service mu mpanimfoɔ nso de krataa aba abɔnten na wɔn rehyɛ polisi adwumayɛkuo, immigration foɔ, asraafoɔ, wɔn a ɛwɔ Atifi mantam no mmuo no, Atifi mantam nnum no, nkanka wɔn a ne Burkina bɔ hyeɛ no, sɛ wɔn sraa de wɔn ate sɛ nnipa bɔnfoɔ bi, wɔn ateetee Burkinafoɔ no, yɛ a n'ano ada, wɔn kɔ yɛɛ nyambrɛsɛ maa nnipa 160, 160, wuu da koro no, wɔn de wɔn ani rekyerɛ Ghana, wɔn de wɔn ani rekyerɛ Ghana. Eti nkanka wɔn a ɛwɔ ɛɛ bɔda no so hɔ wɔ atifi mantam mu no, seesei banbɔ mu nsɛm apolisifoɔ reyere mu pampee sɛ ɛbɛyɛ a saa nnipa bɔnfoɔ yi ntumi mmɛyɛ saa nyambra nsɛm no bi wɔ ɔman yi mu. Wɔn nso reprinti books ne papers wɔ ɔman mu se wɔn te ɔman mu yi, adeɛ a wɔn ntua so toɔ yɛ krataa no. Paper no a wɔde printi books no, fitaa no, ɛno ne adeɛ a wɔn ntua so toɔ. Ink o, mfidie a wɔkra ba o, ne nyinaa wɔn tua so Wɔn toɔ. tua. Eti ama wɔn nneɛma no wɔyɛ wura na ne bo ayɛ den. Nti mpanimfoɔ hwɛ na biribiara no ka machines a wɔde yɛ adwuma no wɔn kra de ba a, mpanimfoɔ ntumi nte ɛtoɔ no so kakra ma wɔn sɛ ɛbɛyɛ a ɛɛ wɔn adwuma no wɔbɛtumi anya mfasoɔ kakra sane sɛ ɛtoɔ kɛseɛ deɛ ɛtɔ da bi ɛyɛ ɛyɛ man yie so toɔ kɛseɛ no nso kum nipa. Ah, sigya ne n'asɛm. No, okay, ɛtoɔ akɛseɛ no, madwene akɔsi biribi foforɔ so but eh, that's fine. Ɛsɛ ɛto akɛseɛ deɛ ɛyɛ. Ɛyɛ. Oh, Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Ɔsoro ahemman mu. Mfiamfia. Ɛto akɛseɛ ku wɔn ti mpanimfoɔ nhwɛ na wɔn a wɔn ntoɔ mfiamfia na wɔn tumi ntua na wɔn adwuma na wɔyɛ no wɔn nya mfasoɔ wɔ mu. Daybreak dɛ ɔbɔ krataa nie, Dominic Niti wo firi nnora deɛ wagye ne din wɔ mmarahyɛbadwam sɛ ɔkɔ kaa sɛ ayi presidential jet. Mahu ne fie ha anɔpa yi ara, wabɛtwa mu akɔhyɛ ha na mɛtwe no. Ɛwɔ sɛ motwe ne ba. No, ɔse yɛ presidential jet. Mahu ne fie ha. Ɛsa wɔ wɔn mu ɛnyɛ yie. Odware wɔ mu ɛnyɛ yie. Ɔmo ɛno so deɛ yɛnyɛ yie no nti mampanyin bɛtumi atu kwan na wokɔ baabi ne yɛmfa nsɛ bɛyɛ bɛyɛ 14 hours. Ɔho wotu anɔpa nonsia mampanyin bɛtumi adware wɔ fie ansa wakɔforo. Ne nti wonware a. Wonware a kɔduru hɔ a ebi a woduru hɔ a nso na wɔwura meeting no. Meeting mu. Ɔho ɛba sɛ asoɛ na ehunu ama yɛso yɛso fa boro so a na ahyehyehye. Hyehyehyehyɛ. Ɔho nti wɔsi ɛno so koraa da nkyɛn a yɛ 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 presidential jet no. Yɛwɔ aman ahodoɔ bi deɛ wɔ so a, sɛ ɔkɔ ne low, ne fuel kɔ low wɔ soro a, wotumi fele wɔ soro. Ayɛ deɛ na ɛnte saa. Agye sɛ ɔpɛ island bi anaa the nearest country a waduru no na wasi fam na wafele. Ebi wɔ kɔ agye sɛ ɔsan aba Ghana bɛfele na wasan akɔ. Aba. Ɛhɛn, nti wɔn keka ne nyinaa bom na wɔn hu sɛ ɛwɔ sɛ wɔn kɔfa deɛ mampanyin no tu ɔbɛdware, ɔbɛyi susuɔ, ɔbɛyɛ biribiara wɔm. Ɔkɔdua ne ɔwura summit na sɛ na ɔhu sɛ mampanyin wabɔ neat ɛna wɔkɔ san sɛ mampanyin ho asɛm na yɛka no. Sɛbi asikafoɔ bi koraa wɔ ɔman mu, wɔn wɔ wɔn sika nti wɔn tu kwan a, Nanka. deɛ wɔn foro no, wo yam bɛhyɛ wo. Nti ɔyɛ mampanyin a wɔso ɔman de na ɛsɛ ɛsom papa a ɛsɛ di adanseɛ sɛ ɔyɛ mampanyin no, ɛno na ɛwɔ sɛ wɔn de ɛma wɔn. Emu nsɛm Daybreak de ɔbɔ krataa no de aba. Na na mehwɛ krataa baako a ɛɛ onimonyamfoɔ IGP wɔn akɔsra polisini no a yɛn nua bɛrima ɔsɛe Yima. Yima Kobi. Sɛ wonim sɛ nka meme da bɛn ne na wɔtwe na ɔdi ne birthday. Saturday wɔ week. Na sɛ ɔno nso yɛ June born. But June born yɛ ho ɔfɛ o. Na nka wɔdi 26 years. 26. Yeah. June born yɛ ho ɔfɛ. Woyɛ June born no? Oh yeah, my birthday yɛ Tuesday. Tuesday ɛbɛn. Second June, yeah. Ɛdi. Na manya ayi. Jim FM. Jim FM. Wobɛhwɛ ayi a wo five ho den wo bɛtie mi fie. No. Na wanyi nkyɛn mi asɛ nyɛ hwee. Ah. Ɛnyɛ hwee. Ayo a wanyi nkyɛn anɔto aba. Ayo a bɛtumi akyɛn mi. Bɛtumi akyɛn. Kukuru srɛ ne kukura na ntuo. Ɔmo a ɔmo ho nketenkete sɛ ɛna bi anyini o. Ɔna aware na awɔ ɔbaa no ba aberewa na ɔno Na ɔte ase. Ɔkɔ fuom ba. Ayo a ayo a deɛ memɛn no. Woso wɔ sɛ 35. Yɛn na ɛware. Wowɔ saa no. Me wɔ hɔ, ɛwɔ hɔ. N'afofoɔ nyinaa ware aware. Mɛbɔ ama Kwasi. Ɛware. Mɛbɔ ama no. 35 deɛ wanyini. Kɔ me koraa mɛyɛ ayi makɔ bi aba. Nti yɛn na ɛware. Enti Ghanaian Times kɔbɔ wɔ anɔpa wodi na ɛyɛ me dɛ. Baabi akɔhyɛ aseɛ firi no koraa de kyɛ sɛ ɛma makoma yɛ dɛdɛdɛdɛdɛ. Because COVID-19 vaccines no firi last week yɛdi ho nkɔmmɔ a. Paa. Yɛn mu bi yɛti yɛ yɛnya two shots na wie. Yeah. Ebi nso Yeah, obi ɛnya baako first pɛ. obi obi Nso koraa baako nya koraa deɛ baako. obi nyae. Nti mpanimfoɔ mu wɔn ani wɔ na sɛ kakra no sɛdeɛ yɛka no na wɔde bɛka ho no wɔn anya aba ne awa because nnuro no ebi ni baabi a na wɔn ntumi nwɔm. Nti wɔde wɔnyanfoɔ Kwaku Agyeman Manu health minister ne mfonyin da ha sei na wei no ɔsi agenda 111 project ɛna ɔkyerɛ sɛ work on 35 hospitals starts next month. But anapɛ ɔsɛ ɛbɛboro 35 no. 35 no because last week mu wɔn sɛ deputy minister for health ɔkɔ vetting no ɔka sɛ about 70 something. Okay. Nti sɛ health minister sɛ 35 a yɛhwɛ kakra no a ɛbɛba abɛka ho no ɛnna nka bɛyɛ dɛ because we weren't expecting a pandemic like COVID. Ɛna ɛyi ne ti mfie 2 ni ɛna ɛda so ɛsɛn yɛ kɔn mu from 2019, 2020, Ɛyɛ asɛm o. 2021. Eti sɛ saa hospitals na ɛbɛɛ bɛboa yɛn ne yɛn ho si aboa yɛn ho, yɛn kasa puduo nhyɛ yɛn kasa bi mmerɛ biem baa nyɛ bi ebi ba yɛn nim sɛ Yɛaboa yɛn ho. yɛn ho ɛde kyɛn sɛdeɛ Ebola yi ne ti a yɛn ho wosowoso yɛ no, COVID abɛkyerɛ yɛn nyansa. Eti saa hospital ne deɛ me sɛ mi me twɛn na emu me sɛ laba la general deɛ na wɔn adwira gu na ada ne astroturf no na edu kwasi ana boys bɔ so wɔ nkyɛn no, mpanyinfoɔ nfa nka ho because ama pressure aba Lekma ne 37 ne Paa. police hospital ɔmo nfa nka ho ma yɛsrɛ ɔmo yɛ te laba de yɛ brɛ srɛ mo paa. Blekusufoɔ nso sise sea defence no ɔmo srɛ mpanimfoɔ ɔmo firi kaa so ɔmo hyɛ ase gyɛ no hwɛ dan ɛpo na ahohoro dan fa kɔ saa no. Oh. Ahohoro nkurɔfoɔ dan fa ɛkɔ wɔho ade mi first na mɛ ntia sɛ mɛka mi kɔ Prinzenstein Fort, Fort Prinzenstein, somewhere in the Volta Region. Menkae kuro no sɛ Ketu side hɔ baabi. Mekɔɛ na ɔmo de wei kyerɛ yɛ ne sɛdeɛ ɔmo adraw no ɛwɔ wei so. Ɛna sɛ ah, fort yi ɛna ɔmo ka kyerɛ me sɛ hwɛ fort no na ɛkɔ kɔpem ɛpo ne mu o. Sɛsɛ ɛpo no aba n'anim aba hɔhoro fort ne fa. Ah, sea defence. Na sɛ wohwɛ a kane na port no ɛwɔ kurom ankasa. Ɛwɔ asase so. Ɛwɔ asase so bɛsi ɛpo no ɛtumi Aba abɛto. Ama Fort Prinzenstein aka like 5% na esi hɔ. Na mi hu nam sɛ eyi fort yi ɛna ɛna sɛ ha na yɛgyina no ɔsɛ dɛbi ha na awohu ne sɛ ɛwɔ mfimfini na yɛgyina na ahohoro kɔ eti mfimfini n'akyi sei ɛna yɛgyina sɛ si yɛ no. And I was shocked. Eti sea defence no deɛ ɛho hia nti Blekusufoɔ sisi mpanimfoɔ nhwɛ na afei wɔn fa no wɔn na deputy ministerial appointment wɔn nso wɔn akɔ vetting ne mu a. So far Ghanaian Times de ɔbɛkɔ akyɛ ase first batch no ebi si 13, ebi si 11, ebi si 12. One of the papers ɛm sɛ ɔde list no ɛne pictures ne bi baeɛ na na mehwɛ sɛ yɛayɛ ma akokreku ma mante ɔma clear no a. Page 17. Ah, ɛneɛ okay. Ɛyɛ wei ya. Ɛyɛ wei ya. Okay, din no ɛnie. Benito Owusu Bio. Lands and Natural Resources. Augustine Corliss Ntim. Ɛne Osei Bonsu Amoah, Local Government and Rural Development. Obi. Ɛne Decentralization. William Owuraku Aidoo, Energy. Abena Osei Asare, Finance. Yaw Frimpong Addo, Food and Agriculture, Kwaku Asante Boateng, Railway Development, Ama Pomah Boateng, Communication and Digitalization, Kwaku Ampere Twum Sapon, Foreign Affairs and Regional Integration, Moses Anim Fisheries and Aquaculture Development, Nana Dokuya Asiamah Adjei, Trade and Industry, and 28 more deputy ministers are expected to be approved or otherwise by the House in the course of the week. Na sɛ kakra no a aba no ɛna mabɔbɔ so no, 28 more ɛna within the week. Ɔmo yɛ ɔmo hwɛ na ɔmo hwɛ na yi Fatimatu Abubakar ne Okraku Mantey ne ɛnya ma nti no Andrew Egyapa Mercer mo ne ade, ɔmo hwɛ, ɔmo hwɛ na yɛbɛdi akyire sɛdeɛ ɛbɛsi akɔ bia no, yɛde ɛbɛsom wɔnom. Na mewɔ krataa baako a mehwɛ mu, ɛno hia me kɛɛ me ho asɛm a nyabotrɛ ma me. Chronicle. Chronicle, Chronicle, Chronicle. Ɛhia m paa. Jim FM. American. Nti no Kumasi asɛm ba a mɛka ne yie. Ɔse auditors report reveals more rot at KMA. Na wobie kratafa a ɛtɔ so mmienu ne mmiɛnsa no. Ɛyɛ Chronicle de ɛbɔ krataa no. Chronicle dɛ ɔbɔ krataa se ɔma yɛ auditing ɛwɔ Jim Kumasi FM. Metropolitan Assembly 2020 year no, na wɔn mu ahunu sɛ sikabotiri a wɔn twa to hɔ sɛ na wɔsɛ wɔn de bɔ ɛbra afe ntɛm no, ebi aboro so, wɔn adi ma no aboro so. Deɛ aboro so no ɛyɛ 683,386.57 Ghana cedis. Na wɔn se assembly ni disburse 1 Jim million FM. 519,812.63. Ɛno ne sika assembly no ɛdisburse yɛ. Deɛ ɔmo twa to hɔ sɛ ɔmo bɛ use no na wɔsɛ ɛyɛ 827,426.06. Eti excesses deɛ abɛka ho a na ni sɛ nkɔmudi ka ho ɛyɛ 683,386.57. Ɛfa hen? Eti sɛ mpanimfoɔ ahyɛ sɛ saa sika no, Metro Coordinating Director Odumonyamfo Akua mu Aboaten, Finance Officer Odumonyamfo David Abam Agyei, wɔn mo transfer saa sika 683,386.57 no ɛnfa nkɔ internally generated fund, IGF ni mu, District Assembly Common Fund ni mu. Sɛ ɔmo bɔ ɔmo ho asɛm a, na audit inspection no ɛsan abɛto dwa sɛ 670,720.78 KMA wɔn mo development fund no, ɔmanfo mpanyinfoɔ de atwa judgment debt. Na section 7 of the Public Finance Management Act 2016 no etia sɛ wode assembly sika ebetua judgment debt. Na yɛka sɛ yɛkɔ mu a Adwo yi. Yei sika no ahye. Sika Yɛsɔre yɛ wode.